Please subscribe, like, and share. Nkoso hene nana aferi ena nana safro ban ense muntini e baaye enso si ane se de pini yenti ya sori aba ne e baaye no nso ensem akoso no akoyie duye no nana aferi ama me pese wiase afana nyina obi ati ene dwumadi ai baaye bedi wodamai ha na obi ati ase se ye nananom fi konta ase ba rara no emmemme ewom na etumi bedu rara mma ewom nyina kekae efise na kwan no aye nananom kɔ no na kwan no wa enti mma na ntumi amedu enu nti na amaye se rara na yedi agade rafo tini se rara man ni gina hai ya ba esi anu se ye mpentokwa ye be se rara ko nani munti rara e ba ko pe rara man na be gina ye ba Regional House of Chiefs ye ni obi ameko ye fi rara be duru enye ntokwa ye beti wa ha no ye sere se ye be firi mu aba biara rara fo nyina nye no prekope ye nyina akyekyere rara ma yeye omo wo rara ne ye gira ha ye ka se omo nti ye no mesere se ye be duru enye so obi atwa ntro ba bi e ba ne hwan ne ye gina de omo kan no ni so obi abeti bi na omo wo no tenso a omo enfo dom mo odom ya akyekyere rara ma yeye Regional House of Chiefs Efreye Dambai ahensem ho nyame adom bedu anopa be nonwotwe na nsem bebre wo ho ese won moka woka wie na yetwa to ye ko courtroom ho be donko eti e ko ye de kotintam so two parties nkoso hene nana aferi ena nana safro ban ense muntini e baaye e bedu ye no nana aferi ama eti panel no bisaye nsem bebre fa rara ho yenso anasa na hene e kyerɛkyerɛ no ne ma ni so na kyerɛ sɛ nkoso hene de na de srede e be fa me so yenso ye di agade enti mesan de na de koma no ena abusua pani duedu nto a hwehwem se ye di agade enti ena wayi ne de hye ena ode na ma oman no se rara hene enti ya bewie yesimu abarara asedan kwa ne de manyame se
ye ba nye gidigidi anye gidigidi ye wie na somdue mu panel no se akire yi won betoto ho na ase bi e ho won be ma ya so ate ye saka ensem no ana ya so ti a ye mama so nsi ye so ye betire mu ama oso mo hu mi e koso ma te mi e koso ya mo ase ya me aswahin Jankufi and I'm kase awie wo the regional capital Damai ye ba wo asemwa osu afarin koso hini e de ba beto Regional House of Chief say oyo mahini na yensu ye nana safro ba otuso miensa so e de ni homa ba beto ha enti emponimfo a ewo Regional House of Chiefs no so wo pe enhwehwemu nti afanu no mienu nyina mra na yenye ahwehwemu enso sia ne se ye de ye pini yenti ya sori aba ne ye ba ye no so ensem akoso no akoyie rara ye nananmo efiri no ho ade ba ye no se ena ye kakura untimi nya obi a oso ofiri kontase ye be fan krofo bebre wo ekwan mu ye na ebedu rara enti ebedu rara no enipa ye beto wo ha ye beto apisoku before ye beto ode dawafo ye beto buefo enti no ye ba ye nia wo ye no eno nia so ye yensi ohine wo akwamfie da ye nye bi mamente da nia yesi ohine a ye do kokronti ni fie ono nkoso ohine no ye de no kokronti ni fie ya mfa na nkwa akwamfie na sebi ya koso no fie akwamfie de na ko bi pie se ono ye rara mane ene ha bai no ye pasumdue si ekro no ebetu mpon amaye enti na nanamo de wonmo de osi ayo ya wonmo de aban timidam asinti obi a wo tie mi biara no onhu se rarafo ajade ani edi o ajade ani edi o menni aba akohimba wa kan ajade ni edi o that's me ka biafo eye asokwa ahene de no so me pese wiase afana nyina obi ati ene dwumadi aiba ebedi wodamai ha na obi ati asiese ye nananom fi kontase ba rara no emmemme ewom na etumi bedu rara mma ewom nyina kekae efise na kwan no aye nananom kɔ no na kwan no wa enti mana ntumi amedu enu nti na amaye se rara na yedi ejade enye se ebia ye befra ye nuanom egbefo no nti na yedi ejade ne momesi ane se ma no ntumi amedu rara nti ena yedi ejade senkomu bedu rara anka ne yedi ofase wa ha enti ne me kama wiase afana nyina te se rara yedi ejade esi ane se ma na ntimi amedu rara nti ye ni ofade rara ejade ne yedi medamu ase ye jira ha nyina ne ame pese wiase ene rara for tene se rara man ni jina ha ya aba esi ane se ye mpentokwa ye be se rara ko nani munti rara e ba ko pe rara man na be jira ye ba Regional House of Chiefs ye ni obi ameku ye fi rara be dura nye ntokwa ye beti wa ha no ye sere se ye be firi mu aba biara rara fo nyina nye no preko pe ye nyia akekere rara ma yeye omo wo rara ne ye jira ha ye ka se omo nti ye no mesere se ye be dura nye so obi atwa ntro ba bi e ba ne wa ne ye ginan de omo kan no binim so obi abeti bi na omo wo no tenso a omo fo odom mo odom ya akekere rara ma yeye obi a wasi na adwene se ni obi aka na odi be ye adwuma no enye no na rara ye nananom kekere ye de nananom de rara ba ko pe rara furuma na ekotom no enye no kita rara nyinara enti se rara be ko nanim enko nanim o rara na ni gina ha de ye be kan ye sere ba be du rara no e fa mframa mu no wote kura wonfa na akekere rara ma ye obi nyo obi tamfo o obi nyo obi tamfo asema ya kan no feel say ya baha na ya betwa nkontompo no na dama onka na wiase nyina nte na kakra otumfo ho na wo kan ye nyina ebekọ onu onum kuma so onko hwe bi na okọ a ye be firi mu aba no wate na rara ya koya nimu ye ya basa no
ɛnyɛ ɛmmoa rabrafo Nana Piao. piao. Please subscribe, like, and share.